Yebeda nyankopon ase se wama na wochi asan akọ apro asan abetu yembio. London Ghana memenda akwanwefo Sabbath crew na feature se mum pensem. Ene adusua yede bro no yewo adusua etoso du mienu ose sane bible no ema yehu wiase. Yetwen ho abasisia. Peter no munjisika na sa ho na Peter no mo eche no ono so onya bi ma Peter no biuki no bia esi wo sa for dia entiase ene mo adwene mo foforo ye verse 2 na okenkan ye so ko bompai ko sofu we bompai ma no owi a wose kwa medamase entu hwa kenkan se ba ko de ma se ni sa ni ntino yan hwehwe si benya adwene mo foforo ye Yebema munyina akwaba na ede nchiaso nkonso efiye ngaje nkapa Yesu Kristo nchen ede ebre munyinara yenim ye sese ne oni yen adi ni ye wa hase no sara na oni monso adi ni ye enkakra kota no eba na wieye na otwi mu no ye hwe adusua etoso adumie no saa kota mu nyina sa obekaya ye no wo esua owo ne se ye wo na fe ye wu nso adachien anidaso ene sei ena sa kote mu nyina ye ne wo asua na atwi mu adusua no osese ne bible no ema ye hu wiase ye de mu nchechire mu no ebebre osisi asanse maboafo no aye krado na ansa na no ma ye nkutie enwomomra sisia
yebeda yenyum tufo kuyase se omode enyum hwehwem ade abre yen maboafo yi aye krado ntino ma me mfasa kwanya yi na menyi omonkyere na afi yiwia ya hwe yen adisua animo media mosomfo Bismarck Mensa enne yewo adom mewo Elder Kingsford dia boama ekame ho ewo fidua mu hase Elder yemo akwaba great ya da se ene to safra watimi aba meko manimu a Elder Hansen asamwa enso ena eti emfinfin no Elder Hansen yemo akwaba great ya da se ene enso eto safra watimi aba na fe meko manimu a ne oti eto no ho akra no eye Elder Degraft yeboa Elder yemo akwaba great that's say and then so that what me abase yene yadisia for yenchesa adisia yi me mo asepa ye onyankopon enhiramo kwata mu nyinara adisia no ya beduru adisia to so du mienu o se sene Bible no ma yehu wiase ansa na ye behwe sa adisia yi mo ma yenkata yeni na mema Kingsford to addition and show body and some. Yentima for Jada was sick. And a price to be a mona madam so a humobro, Wayembia, Wodocasia no so. As I turn suffering and say, I'm round now, see you. Now, if you match retray, I won't some. It's also my Brasia home. My adjoin mutier. Emra, you see, I won't send me. Yantiasi and Moya where I sit yet now. We are see a woman. Nafi and Sansi see a man quadidan. My own concurrent medi hine away for me a church for Kakai for whatever is Christo demo. Amen. Amen. Great. Ya ton sam friend yankopon amawa betina yemudia ene ye behwe yen adusua enumo na kwasam ne se wo hwe fiti last week adusua yesua de bana na last week adusua ne adusua ehuhia pa yesansa ye hwe end time deceptions abiyemre nada. In fact, abusiafo ye hwe adunsisem se adunsisem ho asem te san e wo trosem mu na afi ye hu yesan hwe anwanwie suahunu obi wo ho na wasi wawu na wasan sori aba no abeka de okohu asama no no abeka kire ye na hwe reincarnation de nyina yinim no se osi obi wu a na ne honhom no asan akofa nipadua ya asade na bawiase no asan bebo brabiun trosam no en supporto sa nsam ni nyina sa ne mani nyina ayobonsam na edeba na fikra yesa hwe necromancy saman bi ni ho ni nyina no yenka se hunhu bibisa se wahu bibisa ayobonsam na edadawo yankopon de osise wu na wawu o twen watemu. Under no circumstances now be sorry now as I knew be a quack or be not just our second chance there be yes I no ka and to say one to me and your quite anti said this year or call London Ghana SDA Church Facebook and now say YouTube your channel no hobbit me tea said this year we na fe wabama ya twa and the year so so great and that ye so dear no addition bia no kwasam say ebeboa yempa ye o se sane Bible no ma ye hu wiase sanse yenim se wiase se ne revelation ka ye no anase adisem engoma no kire ye no se ansa na Yesu Kristo beba no niema mienu ene besi baako beye atrosem ene besi wiase o se nipa hu bedwiri no na yenyina be popo na yakwa kodi aboa na okana asem se obefiri epo no mu aba no ne toso emienu nso eye nokwasem se asempa no ebetra fa wiase afa na nyina ansa na Yesu Kristo maye no etoso mienu no aba na twen Yesu Kristo maye etoso mienu yi san na wiyemre ye betimi atenase san na betimi anya Yesu Kristo adwene ne bi na de atenase san ne be ya atrosema nipa hu bedwiri no akwakodi akire no yenkodi akire bi
na no kwasɛm a ɛyɛ asɛmpa no yɛbɛtena ho ɛno na saa na ɔtwe mu yɛbɛhwɛ sɛ ne Bible no ɛbɛma yɛ hu na yɛtumi asua nneɛma bebree ɛwɔ mu enti yɛbɛdi kan hwɛ yɛn ka abɔsɛm no sɛ ne Paul ɛkyerɛ kɔma Tesalonikafo no ɛkyerɛ yɛ enum imu aduonu emiensa ɛda the graph sɛ wayɛ krado a yɛnhwɛ yɛn ka abɔsɛm no moma yɛntie akenkan sɛ na ɔno asomdwe Nyankopɔn no ara ɛnte mo ho koraa na ɔnhwɛ mo honhom ne mo kra ne mo nipadua so mu a ɛho ma asɛm biara yɛn Awurade Kristo Yesu ɛbam amen great we nkranhyɛsɛm ne mpaebɔsɛm a na Paul ɛkyerɛ Tesalonikafo no ɛsrɛ Onyankopɔn sɛ ɔmmɔ ho ban sɛ ne ɔmo ɛma asɛm biara ɛyɛ mpaebɔsɛm ɛde ma yɛn nyinaa no na yɛde bɛhwɛ yɛn adesua yi mu yɛn kan na yɛnhwɛ Yesu Kristo na Yesu nhwɛsodeɛ Yesu Kristo ba asasi su asere sansa ono na yɛhwɛ no so na yafa no so na yakɔ ɔsoro imamu na brabo sɛn na esitie sɛn na twosɛm no ɛka sɛn na osinyini yɛ na de ne betumi asua afiri ho yɛ bɛden na Yesu Kristo nkora mpo no sɛne na adwene sitie no yɛnso yɛtumi anya bi ne de abɔbra ɛnansan ewiase mu Luke 22:52 Luke ansampa na echemienu nimu aduonu mienu eka atrapoye nan bia Yesu Kristo nyini mu no yehu ye yenhwe sa atrapo yi na yenhwe ne betimi asua afiri ehu nti no sayeda why crowd akan Luke 2:52 na fi wi nso ya hwe Matthew 4:23 sene okan wo ho yo Luke 2:52 no say na Yesu nyini nyansa ne kaseye ne Onyankopɔn ne nipa nkyɛn adom mu amen na ohwe Matthew die no nso a Matthew chapter 4:23 ɔse na Yesu kyine Galilea nyinaa kyerɛkyerɛ wɔn hyiadan mu na ɔka ahenie no ho asɛmpa no na ɔsaayade ne ahonhomoni biara ɔman no mu amen great eti ye hwɛ akenkansɛm a yɛdi kan akan ne de elder kan so ya so Yesu Kristo su ahodo bɛn ɛna kyerɛsɛm da na di ɛkyerɛ sɛ onyini wɔ mu am sɛ de da akenkan ma Luke 2:52 no yɛbɛhunu atrapoyɛ ɛnan ɛkwan a Kristo Yesu ɔfa so enyiniye na sɛ yɛbɛte saa atwere na ase yi a wɔsɛ yɛ saa go back to the beginning emra Nyankopɔn ɛbɔ onipa dasani no wɔsɛ no onipa ɛyɛ pɛ bibia onyame bɔ yɛ bia no na yɛ very good na ho te emra bɔne bae no nsakraye be bae na Yesu ba betena ase ɛde kyerɛ yɛn anamuntu a yɛn so wɔsɛ yɛtu nemri mra Nyankopɔn pɛ or restore him back to his image no to see Kristo onyini wonyansam wisdom instruction and then in favor of God and man see ebreki wenum nyina down a na kyerɛ sɛ Kristo Yesu na dream no mentally onyini ewo mu physically onyini ewo mu spiritually onyini wo mu and socially say yen se a Christopher no saa na Onyankopɔn ehwehwɛ afiri yen ho se ya adwen mu bedo yansamu ase yansa firi ase eni yehu asuro ti si suro Kristo a esuro nyame de a yebenya yansa afiri ne nkyɛn yebenya ahoɔden soso etimi de atenase aye na dwuma a wɔde ɛma ye no honhum mu soso yebenyini wɔ nyame asemu ene de etwa to no socially se de ne ye ho nkita hodie be den ebetimi ayede agina yi se yehwe akwanhwefo yen yadesua mu a saa niema nan in education no that is what we aim for say nipa no ye train no mentally physically socially and spiritually no be a complete person that's right no nipa su no ayema anase ayemua if it's a sign on nyame hwehwe afa his image no a o kire yen se yenye no eno sa na tie na ye ba Matthew 4:23 ho so a
Kwasi Kristo oye mu ano de na oye o kyerɛkyerɛ o kan sempa no na afi oye den o sa yaresa enti sɛ ye nsoso ye betimi anya saa nneɛma ya ye kan ya nyame asɛm no ɛwɔ sɛ tena yɛ mu okay nyame asɛm no ye ne afoforo kyɛ nyame asɛm no etimi sisan yɛn ɛma afoforo so hu sampa ye nyame su no ɛwɔ yɛ mu anasa we are the image reflecting God. That's right. Ɛwɔ yɛ asetena yɛ tena ɛwɔ na sɛ wi ase that's a power on chichimu no na nyamede e ka ho ne se ohun se yadisua yesua no kota yi nyina ye ka asem ba ko bi ho asem se ye ngidi wo bible mu ene se ne bible a kyerɛkyerɛ ye ne se enipa ye ni separation bi wo ye mu separation in terms se bi ye ni soul no ete ne baby ena body no wone baby ena spirit is tini baby ni ema ye nipa ne ye combination na untimi en separate no sa aha na eba sa de a enu nti na adesua we no de ma yen se ene sen na bible no pese ye hu no ena opani a kire mu se yesu model no se na na etie it is all here unfortunately no asafo no anase kristofo ya dwen no nyina dodo no a taasi honhom nsem no so na yagya ne aka no eye adwen development mental development no psychological development any physical development na asidanka nyankopon se ankase ye go back to ye gidie se akwanhwefo anase kristofo bi a egye saade didi a ka obohu se nkasa na tie but ye ne sen eno na all to yemfo se ne yesu enyini wonyansa mu adwene mu honam mu ene nipadua mu na eye pɛ no saa na ɔhwɛ sɛ ye development mu no yenso ye de beba mu ti se yetimi asafo no yetimi ekyerɛkyerɛ nneɛma a eye ɛfa apomuden ho so enu nti na yen ye gidi se asafo enipa eye inseparable na physical no ho hia enti na ye wo health ministry ɛwɔ yasafo no esa ne se nipa eye ayina ye hia development in the mind enti na ye wo schools ahodo bebra ye kyerɛkyerɛ se ne asase tena mu normal etie na ye benyini wo Kristo mu nyansa mu and the spiritual one no ye devotion ye ya sorry a ye ba normal ye gidi wo bible mu pa ya ye bo spiritual development psychologically no ye ni mu se ye wo psychologists bebre ewo asafunum but kwambe ne ye fa so ye ma ni nyina bom wan hwa idru ba bia na asafunu etogu ne na so kakra da bia ye hama spiritual no sa na se ne opanikan no Matthew 23 we no Matthew 4:23 no Yesu wan preach keke ena wan teach keke na mum ohili yenso idru ba bia o ma bi mu aduane di eti bibia ehia nipa e wo na setena mu no esese yetimi ye ti se obi ti asafo mu no gidi se Yesu ba na honhom mu no obefa yakọ na asetena yi mu no asafo no ana wo asafo ba wo ti we gidi untimi mmoa wo nua ohia saa mmoa no a na what feeling if you said the human being no Yesu and the Bible view ni say inseparable all facets no have to be developed as can in abum na yo madam ase se yebu ye nigu physical development no so a affect your mental development afen so no emma socially no ye nwini ye nua ho na yetimi aboa no se de Kristo abeye janhwe so amaye no enti ye kobasa nso nipa nim no ye ni anu onyam enti niema na ni nyina ye hwere but nyame pese ye kosa atebianum se be ya obefa ye kone ye tena ye bese no enti niema ye ka ho asemu emu ba akokora na ye yito nkyɛn a ebe fete ni nyina ama ye ntimi nuru Kristo ne standard ya opese ye duro no great me da mase pa se mama agidifo ya tiase se nipadua no ya ama ya ndwene spiritual no nko a physical mental ni na no yemfa embomu na yemfa ndi adwuma se ne Yesu Kristo na se social no so e kan se elder me de se ne elder kan no de kwawie ne good pass se wan hwe nipadua no so yi a e ka adwene no
so ma adwene no nso function properly adwene no nso function properly socially no nso no na deficiency abaho sa na akwa enti no ye develop ya na say ye whole total being no na ye deficient is kan say do be say Christopher so social no ababe tiesi baby nso ama the other aspects no o can exercise ana say apomutenetene ana bibia obi emu sa but say no ye ba sorry kura e pese edane social gathering o ka so wo meje honhum de no so no so gina bonten it what you are saying is a balance as I say enye se wo ye ba akuja ba akọ baby mu say ye ba na ehia ye kwa sorry o say ye nyame adwuma o say ye den o na aka nyina ye social honhum de wo mpe physical no de no wo mpe ba ne opa ne wo ye no nko spiritual ne nko so a ne aka no so emwa enti ese so balance ni nyina ekọ pepe madam asefa adisana kama great ye to aso na hwe say ye friends nipadua no a eye asoro dan no eno nso say ye hwe 1 Corinthians chapter 3 16 and 17 Korinto fo nwuma edikan etremiensa yimu edu ensia no dunson no say elder wa ye krado aka ne hwe asama wo ho o say minim say mo yi onyankopɔ asɔndan na onyankopɔ honhom atimumu that's right sɛ obi sɛ onyankopɔ asɔndan a sɛ na onyankopɔ bɛ sɛ no efi sɛ onyankopɔ asɔndan ne hote na enemo ara amen great isasam no yenhwe ne yo sɛ yenti ase sɛ chosem no ka sɛ ye onyankopɔ asorifia me gidi pa sɛ wo hwɛ Paul ene writers no omo atwere onumu a na omo yusu bibi a yefre no metaphor metaphor ene say wo fa bibi e de agina ho ama ade na wo pese wo de kirekire mu ko say abegudie aha enti metaphorically speaking no na Paul enim senia asoridan etie okay na oye jiu ni nti in fact the Jerusalem temple no efiri tete a Solomon see ye ene ne a omo say no a omo say see the second one Yesu be kan say Jerusalem temple yi moni je hu bebre no first we na nimonyam no enuru first one na Solomon see ye nanso Yesu no a ono no ye the great no ogina mu nti animonyam so chen ba kono sa eti na Paul ene atiefo no ayeti they understood what the temple is Korinto fo mu no omo see omo so dan no na omo adwen nyina mu no se ne ene ye ya kwa sonde mu a ha ye nyame fie pulpit no so mo mankora nko mo make sure say bibia ye na sonde mu no ye pe aha dikro say ye betimi enya reverence bi ye ba sonde mu a sabi enya ha ene ye betoto sabi wiase nwom enya sonde mu na wo ba ni nyina na Paul e de pagya no say says mu hu asondan se nyame timu enti se mu di sa ni no a ene wu nipadua no a yakopon ahye bo se na ne obe me bom ne obe bie no me beba mu ne na betena no yakopon atimu mu sa enti na opese oye something like a picturesque idea say omum fo omani mu se ne a omu di asondan ni enti se ne metimi di atoto ho kese eye menka se yenuanom Catholic fo asondan mu reverence aha ura Catholic church mu a who say reverence no e wo properly e no na no de toto ho say yemfa sa nidie no ma ye nipadua fi say onyankopon otimu na ne me de be sie kota nyina disua mu ne say ye wo nkrofo bi a wo mo ekirekire say enipadua no e ye prison house for the soul that's right e ye ba bi a okra no ye wo wa be she afiase akusi say wu pe na walibiti no ade no ho na fe wanya freedom o jisa se mitum amenti ase se esese inipedia nka oba be prison eni na de ntia obi oye ne free not in the baby yensa me wo no man na prison for this years and sa wakonya freedom there bi enye sa na bible no kire se onyankopon bo Adam ni Eve ewo ni suban so ene ne nse so sa na yensu ye nyina yetie enti asodan no awo ka no ne opeso kire ne se yenye pe ye make sure say adifin a se bi mpabo ase ye fin a wo mfa nkowura nyame asodan mu sa na wo mfa adifin mura woni pedua no na se ensemboni bi a wompie wa no ewo nyame asondan mu no sa na wote ho a nyame ti wo mu nti emani mpie wa no adwen bi a wonwen a odwen a ofi se we de
enyadwen papa no nyame no oben wo sen se wo asonda mu hwe na wa masa ade no amma wo mu enti nyame asonda no ne opeso kire say God is within us. That's right. The Holy Spirit is living in us. Otiemu. Enti bibia ye be yen say man kwan a obe control ne ye nyina. Yo me da say what okay elder person. Yo kakran so me de ka ho say wo hwe say de elder de nso hyede no a kirikiri mu nyina akosi a ye go back say de onyankopon boye no. O say wo boye nse ne nseso. Na wo say onyankopon no nso no ne hote. Ne bibia no edimu ewie mu die enti se yese no de a ne se ye nipadua no yemfa efi enka no si yemfa efi anka no se de na o ma ye Kristo ne standard no a enti si yemfa efi anka ne de a ene na kire se ye be se de wo boye no. That's right. Se yese no so de a he nyametri mpo nyina ne se opese obefa yen ekone yen kwotena se ne ma wo boye boni yi nyina echi se ya nsenu a ye be de ne betumi akone natena eti nsem odi ma ye nyina no opeso o kire yen se yense no no o mefa yen ne yenkone ne enkotena eniti no osade we ma ye no eti aha so se sisudua se ye nipadua no physically no se ye buna bomfia ana ye de niema emfata ekano a it is a spiritual no okay pepe eti ye nipa no ye nya honhum abode ye honam abode eti ye kuta physical body say physical body no ye dinini e de hye onyankopon no obo ye na onyam eti no ye ne aye wadwen se nyamsom de adidie no odom nkwa ho de wo be hye mfa ho eno anu wakoma mu ni ade ni nyina no enye nokore because de wakoma mu ne ba bonten it is akoma mu ya ebe ye den na de wa bonten no so ebe kire se enkoyi eti no de medisi nyina ne se nyamitri mpo no ye ma ne mra mu se ono oboye mudie kama enti ye ninini na ye nse no na obefa ye ne a yetime ne na akota yo me da say say sa adisuan ya yesuan na otwe adwen asiso se ye nipadua no ye nyame asonda no I was say ye hwe ni yie papa because normal be koso enemre mu ya hwe ni yie a dache no ebe ha ye ya kan se nipadua no honhom no tie mu nti wose ye di nipadua no ni e de ehye onyame ani monyam yan timi separate nipadua no emfiri asondan a ye ba ba worship but nemre ye hunu se empo ya asondan mu no ye ninini ya asondan no ye osum mu no enoma bebre koso kasa de ati said ya wako ebi a party bi wo ba bi fufuro enya asondan mu a ye worship nti si ye di nyankopon ni ye di nipadua ne ni a e was reflect e wa asondan mu ho to da bi e ka se asondan ye nyese last 2 weeks adisuan na question mi ba say ade Quran ye de nipa wawuo ba ebinom asise ye kan ye adisuan bebere fa ho but nipadua no a wase nyankopon otimu no a me de aba asondan mu no me beduru a ne ya me ye no en kyerese nyankopon ho no batimi mu nti wase se yesum nyame ni reflecting the image ni antimi separate body no ani soul no say we ye me wo ha me ko ha mtimi ye we me ko ha mitimi ye bibi fofora de ye ni nyina no e wase hye nyame anim nyam epagya no twere ne say the Lord is in his holy temple let the earth be silent before him so ye ba ye di tie nyame ana that holiness no was sanctify me, isn't it? Or say you're holy as the Father is holy. It is your banner anymore. Concron yeno. I want here subuno. I will say a peja ni daddy. Now, I for also to me sampa. Just here because you new way, and just my dear, and no qua, but Mininya mini, I want fee. That's right. The madam but the mini peduano soon. Me that say, wait a minute, say, but my main fa inca elder dear.
One say Yesu can say be or say near abuso e wakuma mu no eno e na dedi e wo nipadua mu ana say eno na oka. Nobody can give what they don't have. Enti nti ya nipadua no yentimi ni ti say asodan ne say asodan no kra ankasa na say the other kind no. We don't even understand the concept no. That's right. Say yebedi ni. Enti say near o e bia o ka say oba o ko nyame fie na say o kasa o sorry o ye normal na eno na wo ye dia na say wo de ye metaphor for the nipadua no asa na wo be ye nipadua no in 1 Corinthians 10:30 no Paul say eti ne mu be ye bia no munya fa hye nyame animunyam mu didi o mu nu mu o list no wa nwie ni nyina but list no goes to owie okwan to say in everything you do everything includes o kasa o nante o gwen o didi o kwa sorry o kwa adwuma o ni wabusua ye o ye yie o ye party o ye wedding o ye bibiara o ye ne ye den ye fa hye nyame animunyam and this is the body temple it is say o gitrum say onti na wonze manfa meka no se mo hwe ya man hye da nyisu SD asondan mu as a place of reverence no because you see Roman for asondan if you say my contrast to no e ma hu se ba ko reverence no eso chen ba ko eno so nkire se SD asondan mu bia na etisa o dodo na makomu no nti wo de ambinko mu no e bia wo de ya to aso ba dodo a makomu no nia mewo mu no me pebi dia ye reverence a em say Roman for de na e ba adwen mu e kire se you have to do better na nyame aboa yen great yo me da mo ase ye nto aso agidi for ye hwe se na ye betimi atena ase ama Yesu Kristo se obetimi abeto yen na ya fata na hinie no e na yegusuara ye hwe no ye hwe Yesu Kristo nhwe so de na fe ye kwan ye befa so atre ase se na fe chosem ekeka nsem bi na fe ye hu bra ye wo se ye bofasa ensam no ho na ye hwe Yesu Kristo adwene no okwan a ye befa so na Yesu Kristo adwene no yenso yetimi anyasa adwene ne bi na yetimi develop sa adwene bi na ne yetimi so de aye adwuma chosem no ebobɔ nsem bi so yenhwe sansem no bo ebeboa yen ema ye betimi aboa ye metimi anya Yesu Kristo adwene ne bi 1 Corinthians chapter 2 verse 16 Korontofo engoma edikan etie mienu yimu du ensia no afen so ye behwe Psalm 24:3 and 4 na afia hwe Romans so afia hwe Philippians enti yendi kan hwe Korontofo ngoma no 1 Corinthians 2:16 no say na hwan ene wa hunu awurade adwene a wo be kyerɛkyerɛ no na yende ye wo Kristo adwene amen yenhwe sene Psalm 24 verse 3 and 4 no so kano ne die no Psalm 24 verse 3 and 4 okay so why no be 24 3 and 4 say why no be fro awurade bepo no na why no be gina ne tena bia kronkron ho that's right die efi eni ne nsem na nakoma mu tie die oma ne kra ni ansa ewuhodie na onka nkontompo ntam great so we share Romans chapter 2 12 verse 2 so Romans 4 engoma no Romans chapter 12 verse 2 12:2 no so de waka kire yi ni o say na munya mo ho se wiase na momfa adwene mu foforoye nsakra mo ho yes na mo asode onyankopon pa eye na eseni na eye pe no ahwe amen great now finally no Philippians chapter 4 verse 8 afi die di akire anuanom die eye nokore die anim yeduru die etene die ehote die eye ahomeka die ewo dimpa se obrepa bi wo hɔ a se ayehie bi wo hɔ a saa nneoma yi ho ena monwene amen yeah it's kabosemi ya kan ni na bomu se ye ka se Yesu Kristo na dwene no ye befa so kwan ben so na ye befa so anya Yesu Kristo adwene ni bia sa yitu se we boa be na be boa ye okay wo hwe asem ode ma ye yi a na kire se
Kristo adwene no yɛni if is all share say na moma adwene a ɛwɔ Kristo mu no entra mu bi that means say yɛne a wɔkasa kyerɛ no saa de no yɛni it wɔtwe adwene si so sɛ bɛyɛ a yɛbɛnya that means say yɛadwene a yɛwɔ seesei ɛne Kristo adwene no ensono yɛ dem and the watching adwene so no kyerɛ yɛn sɛ ɛno ne deɛ ɛsani ntu hwɛ akenka sɛ baako de ma sɛ ni sɛ ni nti no yɛn hwehwɛ si benya adwene mu foforoyɛ sɛ adwene no ɛnyɛ papa ni nti no nyame bɛsesa no ɔbɛyɛ ne foforo na atimi abɛsɛ Kristo Yesu adwene no na foforoyɛ no ɛna ɔma yɛ nneɛma a ɛwɔ mu a ɛkyerɛ sɛ yɛ adwene no a transform every corruption no aba saa foforoye no ena onam Philip so ebobo nsem no so ede maaye great na wo hwe nsem obobo so ni nyina no a ka moma me ensi so bio enfa enka ya adwen kakra efi se eboa pa enti wo hwe a wo se de edi akire na etwe adwen asi so se se wo ye wadwuma nyina na wo ka wo nsem nyina no as a conclusion ene say enti de ode beba no aba be kata de wo ka ye ni nyina so ene ne pa e de abesu ama ye se ene ne enante mu ene wo ka kire ye wo se ade ade ho te ade ye papa ade wo dimpa obra eye papa etu ase ne nsem ni nyina wo de pe a ene to aso pa we pani free hwa asai eti wode ni nyina besi so no no senti se bibi wo hwa e fata se ye dwene a e ye saa ne ema eti se yetimi dwene saa ne ema we no a na kire se Kristo adwene no yenya efi so pese ye se no enti we se ensem wade ma ye ba nyina atwe adwene se suban a eye Kristo Yesu de ebe me ya se no na gya na be fa ne akota ho hia pa great me that's me pe more practically in terms of practice no adwen papa monwe adwen papa monye we papa eye den te sen unta se be se de opani kan ye no ye na adwen no already no enam boninti adwen na asesa nti je se hon konkro no ene transform ye ma yenya sa adwen fofo ya Paul kan ho ase se ye Jeremiah 31:33 hwa ne Yankopon ka asembi a kire Israel fo no na me kan brofom wo say but this shall be the covenant that I will make with the house of Israel after those days says the Lord I will put my law in their inner parts and write it in their hearts and will be their God and they shall be my people. Okay. Misatwe ya adwen ba Matthew ngoman. Itredunsia chichemu aduenum yansa 23. Say emrebi son ya Yesu no ne Peter. Omudi nkita ho. Oka ni wo hu asem. Na Peter ka asem bi. Say Awurade owo ya wo so pese wuwe e maso. Na Yesu tane no catch the Peter say get thee behind me, Satan. Thou art an offense unto me, for thou savest not the things that be of God, but those that be of men. Okay. And somewhere the Nyankopon hye ya opese wo ye no. Nya no adwen na wo dwen. Na emom wo dwen onipa adwen. Se benya sa adwen a wo se ye Kristo adwen ya. Ti se Kristo asem no. Nyame asem no ye de ye adwuma. Nyame asem no etra makumam na no adirect me eno na be mama adwen mu no aye de aye fine se chire bi ba etwe afiri onyame asem ho a betimi ate ase mahunu se kwantre ni kwan a ache ya ni ba se Kristo adwen no nimi mu a Kristo nsusu ye no nimi mu a Kristo do no nimi mu a Kristo ayem ye no nimi mu a eno ma bebre ho a ebeba abra eni nyame asem no beba abra ebi na ne ye ka se nyame se watimi mu enti wasa me nipadua no me ye no kronkron me ma ho te na se me abuse me body no a chese nyame asem no a wo ka no me nti ase yi se nyame asem no kirem se nyame wo na asori fi me ba na animu a e wasa me di ani die ma no na me ba na me ye nema emfata e chese nyame asem no me nti ase sa the mind of God Christ no
fofo ye no enye den e mai e ma menti ase e nante saa na mo no so nti ne me de toa benifo de so ne say Philip for enwoma no a Paul kirako ma no chapter 4 no ye kenkan verse 8 no ansa na wo be ka say wiye no na verse 2 no waka say ene momma Kristo mo adwen no bi entina mo mu bi na adwen no oye ne practical say ne o kan ye no e adwen be ya o say ono na oni Nyankopon eye pe na oti Nyankopon emu die mu osoro na nso wa mu no ade fasodie bia oto ne ho mpan e be fa akwate bia eto ne ho so na obewu asenua so go enti Kristo adwen no a o say yemtra yemu no ene say yebetimi enya adwen a eye ahobrase adwen na ye ka ahobrase a enya ahobrase just say ye de kosom nko a na say ye ka se tenase na watenase nko asem ne ye ka ahobrase se ne eda boama akasisi ye ahobrase se obema nyame kwan amanasem akyerɛkyerɛ wo you need humility for the word of God to teach you unim eduru ba bia na ahomaso nti no eya na yenim dodo si nyame asem sometimes no nyame Yesu mu ahobrenka Yesu Kristo no all the power to tell God and as he said na me bone no nyame na me ye nipa na aye ne bone adenti na sese mija mahenie we nyina ho na me kokowuma wo mo he had all the power to argue but Jesus never argued the Kristo mu adwen o se ye manitere mu se nya bibia na yeje ho akinyi sometimes na say the gidie tu anamo na say enkoma ye nkura na de yembekọ na ye ni hu ni say eye owuo mpo a na say ye nyame asem nko ade a ese yegina Kristo mu adwen no enti na Romans 12 no o say enuano mitumu say momfa mu nipadua esi wo sa afode a eti ase ene mu adwene mu foforo ye verse 2 na okenkan ye no so foforo ye na kire yen say ya adwene de naturally no enye ahobrase adwene but the last verse account say Mark 7:21 and 22 emra omuka kire Yesu say na suafo ahohoro omo nsa na omo adidi no Yesu kan say enye ne a ekowu na emom no ne a efiri wanu mu ba eti Yesu kan say for it is from within out of a person's heart that evil thoughts come eyenimu ena eba ena Yesu kire sa normal sexual immorality theft murder adultery greed malice and deceit lewdness envy slander arrogance and folly normal Yesu bobo so no awudie ne kronobo ene adwamamo awareseye ene ahomaso sa normal no efiri yakoma mu firi se yadwen no yenya ensesa no ema ne nye Kristo die ne bi enti we die me bom pa yesire Nyankopon se wo moa me na adwen ewo ni mu a ema no ahobrase otimi didi nyame asem so no mensumi nya bi sa na me yi sa mpaye no ma se ne Yohane eyima Gaius se obom osrema no 3 John se na gwe obenya honamu ahotoso ene honhum foforo ye no ye nyina ye nya bi ne fa ni Nyankopon achi me da mo asem se walking kan Acts chapter 8 4 all the way to 24 na asem bi e wo hono ma bra asuafo no hwete ye na Philip kopie Samaria na okoka nyamsem ho na onua bia na efre no owura bia na efre no Simon waye nkonyayifo na ono na no mugine dipa na mfa Philip nyanwade wo ho ma onua yi ebe sakra ebe kan ho se ono bedi nachi ni bi but later no yehu se abra Peter no mote se niam ekoso ewo Samaria Peter no mokoye no Peter no nso koye anwade na afedie Peter edinensa to se na chosame kan odinensa to ose no omanya honamu asubo afi na omubo omasu honhom enti odinensa to omoso na omunya honhom no nso asubo ni bi sa onua we no ofa sika se anka Peter no munji sika na sa honhom na Peter no mo eche no ono nso onya bi ma Peter rebuke no ende se na yehu se sa na mai AC ekoso ende yehu bi sa na yebetimi di hu sika ebrabo honhom yehu bi ewo yansori mu ana se na yeti ana ena secondly nso yenhwe se yesiesie ye ho atwen Yesu Kristo emaye mienu no ene se ya ye krado nso se ebe ne dem se betimi akasa afasa ne ma mienu wa na fe ye mfa nsori yen adusua no so the question na dika efa kwanya ho konkron no direct ya na so guide ya sa emsa nemrem no ye hunu enoma bebra ekoso a
See the total akenkan sama ya kan free Acts chapter 8 4 to 24 ya ACC ewo in quotation Christosum because nipa bebre o te radio so we see wo bompire o sofu we bompire man no o wi a wo se wa medamase o kwa akofesika se bra o ba consultation ni agiska but nyame adwuma no a no konkoro ye no enye sika asem sa nyame se freely and or the maye nti freely shall you give si ehwe onua yi a mra asuafo no eye saa adwumadie no o pesa tumi no officer tumi no ye diska na eto yeah enemre no na da no bebre aba akoye sika asem prosperity this ya hwe ni yi a nyame adwuma a wo ye ewo na safu mu no ye hunu sade sitie ebe ya disika ebe blind ya ni na afi ya fa kwan bi so a enye onyame akwan enu nti no ewose ya man konkono no eye na adwuma because yakopon ho no elidi into all truth nyame asem no se ma no tra ye mu a ebe ma ya hunu nnokwaran nso yesu ka asem bi se nyomo a mo ka se eja ni nyina na efiri onyame ho ko se ya wiye mre no meka se na menniu we nkonya we say miracles sir. But it wasn't from God. That's right. This is ama honhom na antra yemu na ya nipadua no ye nyame asonda no ya mana eho ante na afi ya manyame adwen ni bi antra yemu a na da no ba yentimi nyina yo eda sorpeni asem de kakra to ade okaye no so one say Acts 1:8 eka kire yen se asuafo ne breso no waka kire se mon twen Jerusalem na se hon kronkron nya ba mo so a mu benya hoden e de ayama dance for Jerusalem Judea ne nsase ano do ho anyina e dine kire se hon kronkron na wo ba no owo purpose a oninte oba aha ne se de onuan e de sika koye so kwa akopɛ honhom kronkron na obusa se ne ekoso ya dane twro na sem o kan ya honhom kronkron no na adwuma wo ba bɛyɛ eweye mu no asesa amasese no honhom kronkron no ayedwa ayesika commodity so ahu eti na wo hwa sofo abani adifo ya wo mo se wo mo ya sofo ni adifo nyina no a wo mo atone a de asisi mansions atoto cars sa wo mo didam obi a wo mobrofo a oyare na ohunu amane Yesu baaye na obo mpa ye ma na ne ho to no fasomdwe ko enkoye bone bio no wona ye wo ba fa office ho kotua consultation fee na wakotua wo firi ho ana ba hu wo no a oso oye odifo no kra na wabre omo abre mu ahunu se ubenya dwapade bi enso beduru ho a eyesika na aba betua ansa no aka kiro se de oya ma wo no waye eti kire se safo enyina ene de asmafo sem trode maaye no eya sem kro no a enti no ebia we begina no okura sika no no woseje na fama me ena nenso de o ma megina wo se je sika no na fama me na emom no kotua na bra na me fama wo eya sem kro no a so enti no obonsama dane no kakra bia me adwena ye se ye de ye no enye de asimo ye ni bi ne ye enso ye very serious great papa elder Mama touch on the second question yeah so okay any first one here linked if you say ye preparation yes ye ho ama Yesu ene maye no ye ho kronkron no ne boa ye ma yes ye ho eti hia onyame honhom no se obedi yanim atena ye nipadua na eye temple num na wama ye direction baby a yemfa ya na munsie any kwan a yemfa so nsiesie ye ho but the question is preparing yourself and being ready different yeah eti Yesu eka abasem bi ewo Yesu ka abasem bi ewo Matthew asempa no mu efa Matthew 24:48 about the servant no a oja no na o say na ne master no chair ye no o kan say oh me master kura wa che enti metimi aye ne amepe na oguso a o ye ne a ope no e na ne master no oba mpofrem tinia esese ye ti ase ne say every day the biara no esese ye ready
every day as I say ready. We have to be ready every day. And you say as I say me can say me a free Ellen White and woman muno Maranatha page 220 na mefa intwato. Also the great controversy is nearing its end. Tawadi kesiye no ebe every report of calamity by sea or land is a testimony to the fact that the end of all things is at hand. So what is a BBS wo poso ene asase so a ono nemre no 18 something no na saa no hu no but enade every report of near yehunu ye de no cry more rampant them then wo han ko be twere do pa wars and rumors of wars declare it. Is there a Christian whose pulse does not beat with quickened action as he anticipates the great events opening before us? O Christo ni bi wo ha etini yemu nhye no se ne yehuni economic meltdown ewiase aye bebre pasa yi nyina no bibi pusu se bibi ba sa no wo bisa the Lord is coming o se ewure ba. We hear the footsteps of our approaching God. Bibia ebesi ene se yakwaji gay tumu yaji lesbian tumu se wiase ye den se okon ni akosem ba se bibia ekọ eye basa in reality yehunu ya yete onyame enantie anamontuo ewomu. We hear the footsteps of the coming king. It is yetimi siesie ye ho ema ne maye no mmerenti yentimi enko ni nyina mu. Okay, 2 Peter 3:14 1 John 3:1-3 ebechiro Yesu maye no aben ene ahosiesi esese ye ene ubetumi ewu Yesu amakora ubetumi ewu ti every day we call a day no esese mesiesie me hu sese Yesu ba maye ready sa na se mewu nso a maye ready if it's next week adisua no ebechire yen more of sa atemudie no a ese ye ready etwen no great madam wase abusiafo ne mabigafo madam wase pa yese moatimi abecheche adisua yimu pa ade ama yen adisuafo sa na moamutie yenso na mohwe yenso yedam wase pa sida sonko enko ema woma omuso yasne 3ABN TV Ghana omuna omuboa ma sa dwumadie ye hwiti kowiase afana enyinara ma obia etimi etiese ne de biara ye kano 3ABN eye nipaku ana sankronkro dwumaku bi ma fa TV adwuma e de ato mo so mo de ane se wo ka nyankopon asema ebia na wonni sika abema ana se wonni afidia betimi ama asem na hwete akowiase afana ne omo fa asem no na omo de kowiase afana nyina enam se eye ankronkro dwumadie nti hu sika asem na ya na eden kakra se wuti ya na se wo hwe ya na wo mo bia betimi de abo 3ABN na ye de on number betu yimfoni na ni fa na frɛ obi beje wo so kakra bia betimi de abo 3ABN na ofa bo mo sanse wonso eno na ebia nyame ebe abehwe so no akase na dwuma no wonso waye bi onyankopon enhira mo se de biara da mo ne yenye sa addition next week addition no ye addition bia eno de no kwasem se menyi hu mfiri mu kra because say ye ba behwe judgment ahodo se ne esitie na se ne ho ayem hyehye ne nsem a yetefa ho etesen maboafo no be crowd bi ona fe ye de sa addition no ade abramo onyankopon enhira munyina katewani na mema ada the graft enhira so emaye Ebrahim wonam adisua so akyerɛkyerɛ yɛn yɛne yɛbɛka yɛ ɛne yɛne yɛtie nyinaa yɛsrɛ wo adom sɛ ma ho kronkron mesiesie yɛadwen yakoma yɛkra ne yɛnipadua ne mu ne nyinaa ne yɛmfɛ no wasɛm na yɛntena wasɛm mu sɛ bɛyɛ a wobɛyɛ yɛn foforo na wabɛfa yɛn akɔ wɔ nkyɛn dom yɛnsa yɛsrɛ wo awura wɔyɛ ne dɔfo ne agyenkwapa Kristo Yesu din mu amen.